ya foforo ya foforo ye lumba mi aba no osu abempoma ana to enim sa ana do the season na ben dia ana mun pusi na oche over na oche nka ho na munya kwana ubunya kwana ye wo autopsy no ana ma di tiri ko 13 ono ne di ade se de to na nanu ani se ono so pese o ye ne de ana ma na nanu susi se ne ye fa na oche nka ho se de be ye ndu won de na nka wa ye awie wadawo ma sa pepe na oche mun sa pepe de ye se bu se bi o se ne mafo se ehwe social media se court nsensem a na wo ho ebedu nananom se abusua panyin no wo se mun koyi court nsensem nyina nsamra e ma nananom entina so nka bi wada ma sa nete wada ma ntisa ye betra so no ye ka se court nsensem for ba no ko ye ne be nananom de awodi en kai ho court dina sama court ye court the respect court pa the court en kanasem awodi ye ni mu ye dia e ba ye ni entam e ne ba ye ni na ganye entam na sabi o kodi musu onye ohene ana sabi ya na nanum ya kodi so onye ohene na mum adi pa waje ma Ghana a obo Ghana ana ma o basam ko aba o sabi ya tra mu bi e ka ma o na sabi e wan dam so gbaso a ya hu ya na yihemu ana tra so yihemu iwi e so da sabi ya de o yiwa radio asa semi mantini ye mumutini ye me patro ma me sanfon kwese na me repeat na anum asem ni biem ana amasomu a muntie biem muntie abuja panyi ene na but na abuja panyi ne enkona won asamanti ne ye de ona onwa ne anase do mbeto tuwo se do metutu muntie se edika ba na nanim ana mentankase a ebe mu bafo wada me yemfa mfiri ho na yedi nkomo se ensem be na ba monim a motena se yafa lumba yi enhyehyɛ ye ho wada ma ekiakie fo na de o le se be be le se abuja panyi ene na abuja fo ekoye o mo hyehyɛ ye 6 December ana be lumba yi de ona onwa ne ofase de poma say one time ka se ka good so say so amya na jemu a ade kum kodwo ayekasa lumba o so to one time ka se ade ka good so ana ba na just for no ta sama hina na tijum ti otra so no ne o se enche yi so sa endamno o ka gu o sha penye so ti ma no enya mo amane ne yi mo ade de koto he ne so o di achi ti ba ga no be tana so no na o se yeji si o mun tamasem ti mun tam asam de fina yesi no ni ti mu ala ma America se o no de obojo hu ade kum kojo ala so ye autopsy fofo na bi afa no e ka se autopsy no mai bi tata no ame so so yo no an ka sa na de ti ma na no ma ne pe pa na so no e bi sa de se ene mo mu na wo twe aka ho ye 13 go bi ti mo na so mu de ti ba ti mo mu na wo twe se de ba ma me be nya kwan e no autopsy no e no mo preso o preso mo se tanto anto no mo ntame no gini pa na so goda o ma no ayo mo busa goda no o he goda no na pa ko so ne ni mo no do no e de ko no so me na me pe ni ana be so ba me no ko se na me ko se si o mo ntama so na te ti fo no o mo kwa ni o ba yi enti mba be da no e be se e komiti a ina isi de chere ma me na ka tere mse so na me di ti ne de on peso na buja pe so no se yo ko abuja ma efo anazo du fi abuja pe na da no o ni ho dia o ni ko o ni ho dia abuja pe na da ano ana buja ni na ya kwa se o ti ra te te no no be e no ina ni e ba se ne se bio jas na ne so ma o dia som Ghana nti ye ko se yura na ko ye so wada roma yura e fi from that and ko tu kwa ba ya no sabi o je na nanum ana won tena se dano yano anse no e di orne so a me dano no eno ma ye kafa no ho ene ngu ase a ye kafa no ho so no se bio ye de meto ano no nti e ba ye nya no e sa te se no ma ne wo sa o mu emiti no so ana ye teso no ana ye bwa wo mo no ya che ho efi we no mebu se na nka sanko no man ko yo ma se no mu ne de o mayi ana me de tu o manim ida ba na yasan ke da fere wa nan ke asano no ye nya no ye wo no ana ye che ho enu ani desi ana makachi wa daroma ndi se je bia da o ma bu shafo na ho o ma na ye o ma de adaroma do na se nsema oketi a nsema ba mo manim eye se bi yewura ntankase a eto ho ene be pie manim a
sɛ bi mu enya amane ye mu ade de kɔto yewura animu a ogya kyɛ sɛ ɔno ane nana ana sɛ bi na busuafo kɔ akɔfa si abade a ogya de kyɛ na mmom nya nananom ana mo sɛ kyenkyena ɔmo nyɛ ɛyɛ no ɛyɛ 13th no dabi dia ɔne sɛ ɔmo no ɛde ntam ne ba nananom anim ɛne ne ba yɛnim ɔmo date paa kɔ ana nkɔmo yɛ no nkɔmo yɛ no 6 December 6 December ana ɔmo hyɛ ɔmo yɛ ɔmo adeɛ ɔmo ana kɔtena sɛ ɛhyɛ ɔmo date na mo ade sɛ deɛ ama me no to yɛnim ana ɔmo to yɛnim sɛ aka wo pɛ sɛ ɔtɔ no kɔmo yɛ foforɔ ɛyɛ lumba mi aba no osu abempama ana to yɛnim saa ɛna so de sɛ season abɛn dia ɛna mo mpusi na ɔtwe ɔfa na ɔtwe nka ho na mo nya kwana ɔmo nya kwana yɛ wo ɔtɔ no ɛna ma de ti ko 13 ɔno ne di ade sɛ de to na nanum ani sɛ ɔno so pɛ sɛ ɔyɛ ne deɛ ɛna ma nananom susi sɛ ne yɛfa na ɔtwe nka ho sɛ de bɛ yɛ ndu wɔn deɛ nanka wayɛ awie wadawro ma saa pɛpɛpɛ na ɔkyerɛ mu saa pɛpɛpɛ deɛ yɛsɛ bu sɛ bio sɛ nɛ mɔfoɔ sɛ wohwɛ social media sɛ court nsɛnsɛm a na ɛwɔ hɔ ɛbɛdu nananom hyɛ abusuapanyin no wɔn sɛ ɔmo nkɔyi court nsɛnsɛm nyinaa nsamra ɛma nananom ɛntena so nka bi wadama saa na teɛ wadaw ma nti saa yɛbɛtena so no yɛka sɛ court nsɛnsɛm sɛ ɔbaa no kora yɛn deɛ bɛgyabɛde nananom deɛ ɛwɔ deɛ nka yɛ ho court di na asoma court yɛ bu court respect court paa ti court nka na asɛm ɛwɔ deɛ yɛnim yɛde ade a ɛba yɛnim yɛ ntam ɛna ba yɛnim na kanyɛ ntam na sɛbi o kɔdi mo so ɔnyɛ ɔhene ana sɛbi yɛ nananom yakɔdo so ɔnyɛ ɔhene na mmom adi pa a wɔgye ma Ghana a ɔboa Ghana ana ba ɔbasɛm koraa ba ɔno sɛbi yɛtira mu bi ɛka ma ɔba na sɛbi yɛwura ntam so ba so a yɛ ahemfo yɛ anya yɛhwɛ mu ɛna yɛtira so ɛhwehwɛ mu ewie so na sɛbi yɛde yɛwura kadaroma ɔyɛ abadayɛ wɔde ntam no de kyɛɛ wɔ mu ɛna sɛ ne ɔmo ankɔnkɔ tase no ɔmokɔyɛ sɛ no ɔmo de ɔmo ayie nkyɛkyɛ nyinaa no no ɔte kɔɔto nsɛm deɛ na ɔno mfa yɛ fɔlefɔle mu kadaroma mfa yɛ fɔlefɔle mu wadama Ich schätze besonders die Teamfähigkeit, die wir hier Hey! Lumba. Bishafo. Yɛtie na wotie de bi mu ka yɛpɛsɛ yɛtie fo mu tie opem so radio na yɛde asɛm ba yɛhwehwɛ mu ne yɛhu no kone ne ɛwɔ mu no na nkɔyɛ sɛ yɛgyina ha na sɛ yɛgyina nti na wadama wanya adagye de ama yɛ ebi mu nsɛm a mo sɛ ka ɛwɔ social media ne wobɛte yɛ se nananom ana ti committee no sɛ de bɛyɛ yɛ se yɛmfa wɔ mmewuram nti yɛgye yɛ no afiri abusuafoɔ no nananom na ɛyɛ ɛno nso ɛwɔ nsɛm te sɛn wadawo maburu ɛberɛ a yɛka sɛ ne nkɔhwɛ na napako so yi no no nkɔhwɛ wɔ mu na nhyɛdi a ɔmo yɛ biara no memmoa wɔ mu na ɔmo nyɛ yie no maame no de bɔma sɛbisɛbi ɔkaa sɛ ɔmatii dada no a ɔmo yɛ na ɔtwe da no ɔsɛ no nanom sɛ ɛyɛ ahohoɔ ne amanfoɔ no ɔde wɔn agu so a wɔde wɔyɛ ɛna gyasefoɔ no ɛm sɛ gyasefoɔ yɛn yɛ fena so no ɛka sɛ menkɔ na menkɔtie wɔn nyinaa na deɛ nsɛeɛ a ɛfa bɛyɛ papa bɛ maame na kɔma so ne yɛbɔ no menkɔ na menkɔhwɛ nti mebaeɛ no mene wɔn dade na akɔ amantena so mene wɔn nyinaa baa me fie ha ana mebɛbu saa wɔ mu yɛtena so no maame ka sɛ kɔmɛtie no ɔyia ɔwɔ mu nti me so mɛpene so maa no ɛka kyɛ numba mi aba akosua bempɔmaa ɛka kyɛ abusua nyɛ sɛ sɛdeɛ wo wia no na sɛ ɔbusua ɛkɛni deɛ wobɛyɛ a bɛma asomdwe aba ɛne ɛyɛ aba no yɛnyɛ ne yɛhwɛ ɛnti me kora mebɛdi ma wo m sɛ ɔmohwɛ na ɔkyerɛ no mode yie ayɛ kama no nti sɛ mopɛ dadafoɔ no ɛbiri na wom na sɛ mompɛ na sɛ mobɛyiyi afiri mu a moyi fi na mofa abusuafoɔ no bi ɛdɛ kɔka ho because lumba sɛbisɛbi ɔyɛ obi a wayɛ adwuma ma Ghana ɛyere yiri a amampanyini ne rep anaasɛ obi bɛbɛtena mu bi ma mpanyin dadaa nkɔfoɔ so abɛtena mu bi ɛne nyinaa sɛ mohia na moayɛ na abusuafoɔ kakra bɛka ho no kodo no akɔka ho nti mesusu maa wɔ mu ɛna ɔmo aka sɛ ɔmo ankasa ɛbɛyiyi ɔmo so nim repfoɔ no bi anaasɛ ɔmo ne ɔmo si amampanyina nam bi so hɔ a ɔmo bɛyiyi ɛnti wotɔ ɔhwɛ koraa no a yɛnya ntena ase koraa nya nyɛ hwee no sɛ papa hyi ne ne nkɔfoɔ de ayi kɔmati list bi aba sɛ ɔmo ɛna ɛyɛ ɔmo kɔmati sɛ baata na maame no twe me ho sɛ deɛ me ne yɛ aboa ne kɔ no bɔkɔɔ no mompɛ sɛ mompɛ deɛ a na sɛ mo de mo adeɛ abadeɛ a ɛneɛ mo kɔyɛ no mokɔyɛ mo adeɛ ɛdi mu sɛ no ma biribi hɔ no ma sɛbi ɔmo ntie m'anim asɛm bi hɔ no ma wotra se na woka asɛm ayɛ twintwan wei sɛ mmea me kɔyɛ me deɛ
we say near me say dem dia botre o da o ja kura na me ba ye no akoko no obuo mu amede mo monti no ni ankasa me bi botom ska stadium na o mo pere church info no na obi akobuki ya mi bo anai ko ho eno mo kasai ma mi ankasa na mi botom ska e stadium na ka adi ma wo mo so da be ya sabi chat eno mo nyawo da na no me anu mi di magana omu ni tumi se omu hye date mu obi se onkoye yie empo wo audio we mu no omu akasa confirm e se bio ye wura opem so na me bo odi na bo mu ase bo odi aka asem e kura se bi se na hinu kura free mu a enye ono e na wo hye date e de mu obi abusua na trans na o ma hye omu date na omu de abetu ye wura nim na bibie ni ho ye wura dia tum ento obedi nkomo we na me bu nkompo ko he machi ehwe video bi obeye ye e dey responding to papa she's video no e kasi su bia se na nanom na ase omu date na busuani bia ti e we ro kan yo busuani bia ntimi ntra ba bi nsisa ne da ona me mu sa ani na kire se niema bi koso e wo ba bi let us sabio abusia panyin niema ya oye bibi koso efi se de tie ne kwen ti ehwe ntam a ya maame akosia be oma kan ya menyina so de kan ntam no se de eku ni nua be ma no ono obeye hwehwemu no hu de eku ni nua be ma no en se bi okwa ahemfie no so no na nanu mo etena asem no so no enyina no ko benkuro mu ono ntina omo suggested the 1 week kan ho de man no enti ade atumi no na yesa na nanom sabi mpro so omo nimu a na yesa omo ye ne so omo make sure sha abusua panyini se wonye sa ade ne ma ni no man ne wo fa ase ne kwan ama ne nye enhwehwemu fa de kum nua no ho a ayie no emma so cause the reason ti amode tena eye entam no so ba kono no sese bi nka eye maame akoso abrempoma be hunu de eku ni nua no ono nti na ema mo suggest ye cause utie twi bi okan ya o se ene na mo mfa 1 week nka ho na mo nya ne 13 fo but abusu apanyin ko ye no autopsy bibia ansi but na nanom seven another dia so aba ayi nyina akoye ayi ne hyehyeye to the extent class ene onu akaze confirm so yi bottom sika 20,000 and de koje baabi a ye be yeda de lumba yi mi ho asoso de nipa ne gina so kan tam kese no so no a ye ohu adekoro a ekum ni nua no but de na nanom nyina hwa ne sese be predu asamoni mu a ayie no so be yede ebeba so ma me mbolo ensembia ya no heba mi bia kase ya chichichire esa ene dia ma da dia sta na da dia so ba hene ya chichire sawo enti ade no asabi ye wuro opemso ede se omo nsa na enya ade ketewa ana de sa to sumienu on ne kasa yimu no osaka bibi se papa shimu na ekoye committee fufuro na de baaye omo de baaye na otwen ne ho free mu efiri so otu omu fo mu ntie but audio na oni nsem na osaka no mu se Abraham Kotnas, name of Yakosabram Pamari to him says, Committee na Abusa Panity, on Prince no Muno, Obusan reason was a won't want a dear Gusu. I'm on Waka say, or J or Plenty of Yakosabram Pamaya Canaso, or Prince Sam Pampa, okay, Sadia Committee, you know. I'm on the cross for justice, a bayer, a kiddy woman now, Momba Bois, and Comotive for no moon for Moncang. Not just a what year to Mr. Committee in the Mammy young one pampa. But we know Sabaka says, Anna or more quarter committee for the buyer, our Brian Transin can was him. So, Nana Madama Manimua, 7 previous and another cousin says, social media night, the honor 7 previous a beer gun of Phoebe in what dream. A many part dream of beer, and to say, oh, can't
na ene eye na china eye bia enipa hunu sa asem no di ntura ye hunu ena wo ka no kro so a ye hunu ba sabi eburu nsem won ma ya na ye ntimi nka ne ntimi atwa hu da ye de thank you Gwen so cause na another day so aban ayi omo so ma twe omo hu to me no minim say ensakese bi na man omo twe wo omo hu remove ebia ensakese bi na omo twe omo hu alleged but omo ntimi nka every tie o omo ntimi nka every tie mo nka no kuro ni video obeye yese ni video no obeye yese nananom na transe ashe date nananom na transe di ashe date mi ho asoso no so obi wo obi abusua mu a mam ye hu se nananom ntimi nko she date mo obi na kire se honom no ba bi no ba nima bi achia kakra ho enti ono no Monday no enkomotie butim sa alleged enkomodie bi koso wo ba bi a na oni any option did I miss no I'm okay no come back that's obetwe ho ko se wan twe ho a e bia ye wura bie na no asem a e de beba na nya me mentiri o but obi kan mentiri but obi kan asem a utie nipa ni din na o ha utim sa ko so ha obi asabi ye wura chechire sade ama wo na de butaya mo de transfer yi optoms ni free won mo a na yesi ehwe se da de lumba yi no asumdwe beba na sabi yetimesi no asumdwe na ye fefefe enti ayi a se na asumdwe ma aye asabi afa kura de eja na so dendenden a ye de se bibia ntimi num no sabi mpia bia sasa na na de so aba hiremo ni mu a impo sa na mo to kura utu ye se udi abusua panyina anim akọ eye ye anim akọ se na yie kura no sabi sa na mo to ni ba bi kura no amani padwene nyema bebre ko so ne de ade ahye on sase ko hwesa asumdie beba asumdie mai wa kura ya sa de anim se wo se ko se sabi ye wura yie enti no nyema bebre no ade kwini ye ni mu cause etie ni kasa ye mo e ko ni ade na ba fa ifo se asem adanse ni hono sabi etwa bi to ne de aye adanse etwa ku bi na ye de aye adanse yes ti na emesire ye wura no se omada woroma ene social media na da honom na amamfo adwuma bie social media ma amamfo adwuma bie enti sa asem ba na se wo social media so se ni page na ka bi omada woroma o ye do mo ba mu no mu tutu ana mo bi a na o ma hwe ni kiye kakra de amaye na mo be ka so media no so ma ko enensem ya na wo ka interview agrant yi se bi mpro dia sa se ye no be ka se bi a ye bo woni mo asem ne maako ne atrase a pepe mu a wa hwe be wi a chi ne bi a mo ba be frɛ ya nyimfie yeso so nyini mpanfo bi betima be yi ano santin se bi wono mo a na yeso ye twa nwura ye de kata so saa won ko so wiase mu de ade ya busua panyini yi akwara ya wo ne kura wutua nufo no kura nim sa na mo to ya busua panyini tui se bi mpra bia se ni kwa so wutu so opem so de se bi mpra bia se nyina nim animonyam ekuta na wokurum ha so onti ade we ba ye no na mpa ye obi agbo ane senka ebeba aye opem so anim na se bi pepe ye timi aye de ato ye ti ase we ba ye no no obi e se pepe ye betimi aye de aba na nka asumvia aye de aba cause ya tete bebre sense bi hihye abusua panyina chi alleg but ensa bie ne ho hihye abusua panyina chi a emu ode ne che opem so ne mu asem da ensa bie hihye abusua panyina chi se ho amu no mo so o mo won kan wo he fa ena o mo so o mo de o mo osika se de anya se bi period asa sa asem free eye opem so eye manhia eba se abusua panyina ma onua ba kwan na won koye autopsy no ankoye ye no ntimi nya ensa bie ne ho no mo betima akoye se ye ni da so enti nipa bebre eye wudi a omudi ya omususo se eniema bi akoso ewo baabi cause ohe ye that nana da so aba etun no de kasa ne voice o de kasa
Any the way I was train on who free more so or cast some nature one one of Fuma or cast some nature just when you know here as someone and then command. I have your opinion of us a and actually, so Mukoya was Nanadia and Kasabi, we interest a woman is a 7 to us about one. And Kaube is Kase, baby, I don't know by a quack in a year, or now do Kutriaka. Meanwhile, Sassim is so no. My pain, sir, or there's a man wedding could be pain. I say, or Muko use schedule. Emma or Muka be said, baby, as somebody that the room by ye, ASL or Muko treat you and won't can ya. But this uncommon pain. Into no mobile year on the season in number year in Yano. Never be a Mukoya in Ukrano Muko Triaka. And I know Mose or Mobile ye. Chicken. Yanana, what's it? A cocoso, Yadina. Yanana were tuned for, a 2 prime Munama way. Wabayano, they to once a normal Kayano. I was your penny in the Qualens, Moko net TV to say. Yanana, and I did date now, Amma, some in our TV. Emma, a queer bibo, I was social media ma. Yapa pay a friend, Papa C. I was not one more trouble, Papa C. Emma, you will phone would be. It's not one of us. One casa that dear so about Nikwambo Casa. Papa C. Cannot know. Now, date to know if I am for 1 hour. Now, we'll be entering to date to try him for 1 hour. Moha, Mebois. Mamuti be so okay, see. Date to know Wakasano. And you may be a cost to make catch him in any 3 days. Yes, my member Nana Cronidine. Yes, my member Nana Cronidine. Neighbor. Yes, say, and my member, when you want me tomorrow, Monquada. One was tomorrow, Monquada. Ada, before you move on. I may cast some houses tomorrow. I did 2 room with the car now. I don't know who ni pejasa. Why not to me for day? I didn't say you make on one about to better answer. Let me tell you, my Beniswa as tomorrow. Wait to take a quarter some more. And I come on. But the tomorrow so cat. I wish you have 4 more fancy me. Now, dear Tierney, yes, my memoir and a crony being. Because what company being a better swap pajas of for the Abatia, Memper Mocas of a common one to Nameto. But Obi, I am him for any beef. That yes, so about Nadia, you find the twin to you. You find the honor. Yanana, Fatima Papa. Yet another dear so about a part of it. But will become home, what Nifu will become home. I mean, more mudding. Equayard, dear, and a copim yana name. Bibi cross walk of poem at the Quan Menana Mecca. One casa make us say so, Nana Furniture, no one at the Quan Maker was saying. Uncle so, I'm a woman, dear, but me catch them was said that day and 3 days as and then 4 days. Your friend me telephone, I catch them say, Ashanti, and then I never trust them so. Name mom no, Timliga wife before, Mammy, of course, yes, when young coupon. Your mom pay a say. Yanana, the Yammy Cassia, Yana know what 2 for. Sikaja, Yammy Cassia, or better than a phone yourself. Nasa Yana Neta. Me pacho me bo mo banche me. Oh. Yeah. Omo ka said in Judy says na amama ade na teko. Me nim. Asama America. Everybody nyankopon. When him asma make abusiafo. Emma, ye
nana ekwapem ha me say na me bedru ha ye nana Asante Queen ye mompaye na ye nana enta na kunya kase so se ye nana enta na kunya kase so a bibia hinte bia beda di ma me kan tremo me pa to ma me kan tremo se ye nana enta na kunya kase so ade bia hinte di ai se kokwa mu bia no ye nana behunu se me ka tremo me boa de dade so aba hne kan me se mo se eka sache mu 99.999 allegedly ye nana na enta na kunya kase so ehun di akoso wa hwefufo mu bintam di obetu nani watu nanim di obeka na asem waka na asem ena ma dade so aba hene atengji na no ye na na ka cho mo se de wo mo ye no enta ye wo mo nro mo nsa anya sasanim gwase bia ba social media ye gu asante ni mo ase ye gu ahwefufo ni mo ase no so mo ngu na obi kope na asem a ana so obi koya wono o mo de asem we efiri na na ho efiye na ho nyame kase ho wakase ye na so onsi fom na wo meje he me pa cho de yin ta bia beto ye na anim ene o mo atena ase aka cho se de me kan pepepe enu nti na ye na enti fom ankojo o mo nsa no enu nti na ye na enti fom ankojo o mo nsa no de yin ta bia koto na anim e ma wo tua yin fufo na anim wo tua yin fufo mo mpe no kre me say 99.9 allegedly I stand for this war. What my for Nabi and a bomb money. I know Mokase, I was shopping because I didn't shop like me. Now what I was shopping netting? What I was shopping netting? I didn't say another workers a lumba. When you're working, will be a push date. And no one can say date line for phone a bit changing. Apart from that, no be changing. And no one can. A radinian coupon. May say. Nana ya dia working. Everyone no say nana ensi form and onu sisi form and obeka say ayi ma brempoma say wo mo kwaye mo aye no mo ahu mo nsa enya ente sa da se nana ensi form tu no so mo ente sa da ebusuafo enya say na nana ensi form nti no nana ye ni nti no wano ayi oba na hemfofo ni nyina so mo na ayi nana we preference sama hene kantankete nana sama hene kantankete o nyina so mo ahoro mo ente sa from above ena ajeje wo mo genya me kese sikaja ena hinta abie aso asere wo mo meme se mo say sikaja 99.9 allegedly stamp so allegedly sikaja yenya me kase ena de o matna se de hinta bia no aka to mo say eye we say no hwe no man continue biom e from ye nana enu tie na nancy from no eti abusuafo wate kokko so wate se ye asantefo we nyame kase ampa de hinta bia no hu so ampa eti enyo mo ahoɔden o enyo mo nyansa se dade so abayi nkom na out meka sa ase we da nya na ahoɔden enye ni nyansa ena ose da lumba nya ohene ena da lumba nya sei dabi efi baby ne firi ena ma sebi sikatue bi mpo ba mu a enye ma bi mpo koso a empo a meka se sikadua mentimi ko ka se bribe but ye yatetie 99.9 allegedly yatese sikatue bi ba mu no allegedly o sikatue bi ba mu no empo no de hinta bia ye na na ka kire wo mo ena ma mo nyina afiri ho e honna abusuapan ni se ka wa boy eno ena ama ye na nanom abeta asemwe eti se wo mo anka so mo ta atie no wo mo hunsuo na wie wo mo hunsuo na wie no wo mo so o mare dan afiri nsuo no ho ye be kwa kosi na kosi for now ye be kwa kosi bie na kosi eti wo mo ahohoro mo nsa na ede na nke na na bai de afi no mo ahohoro mo nsa ti me pa ma cho ti niga wife for abusuafo mo te sa ayi ya na na eke ya enye na ho oden enye ni nyansa na emom no eye sikadwa eye ohye ena sikadwa hye wo mo sesei ena monye allegedly 99.999 asem na make because na me nyina ho one no test asante na me nyina ho na emom no mo ahimfofo na abi ena etia me na so
enim guase ankwasebe ebi mu di begu me ka se nanam na di enim guase bo me de ka asem keke enim guase anko ebi mo edi begu asanteman enim mu ase no e na ye nananom ene esikedwa etie wo mo na so se de mo ye no mugu enim ase ti de etie no ti no mote na no a de etie no wochena de edi wono no ye hwe na edi etie me na me beka tie mo ayenfofo na bi na tie am na so se wo me ba beka sa ne nya me na me ka tie am se na ne tie yo me ba beka sa meboa nya me na me ka tie mo meboa men kantro mfa bi ntu obi so enyi bi mfiri mu sabio ni ngwase mfa to kani ba mentimi mfa me nsabonku me ya santini pio e na nchen ya me di ade e ma ne yeye jase hema eneme me kantro mfa ntu ya na nanom so mfa me nsase bonku mo ncha santefo anasa asante hene sabio nyame na asante hene mentimi mfa me nsabonku mo ncha ya santefo hene eno mo so sei na me bia ade ne menya me gumi akasema sante me enu ase because se kromani anko a wo bo dwane enso no asem ne ba ye ya na be ko asante fo ntokwa entwe ya I was a voice out near car. It's not the one, it's legal wife. What's not so dear, do one of Mosotono? What not a means me by Cabis ye. Ya court, I be beer, no snap, and a BBA, it's legal wife, you move. Did dear woman, I'm not caught to you back one pen and another casse crampono. When you did yes, sir. Ye ain't piano when young couple there because Jebia and you're ready to Giano. When you me, it was here. And no now started Bobono. Akosia se wanya nkopon ya mame nya metiase ti ne netim legal wife enne mokoda momon pa ye mfanta mame akosia eti ya mame brempoma eti ko adwuma ne do omo aye na de aka nyina ye se onyankopon ebeye medamase bebre ti legal wife remove